Me sama mwakwa baba me channel yi so. Na yeba beto edisua no so. Na ene yeba besua variables any data types e Java. Na edi any variable. Wo programming mu no variable egi space e free computer no ho ema yense yenfa CV values anasi data. Enfa to ho ebi any int age is equal to 10. Na wo programming mu no se ebe store values aje se yedigu computer no memory no so. Nti se ebo int age int no data type. Na said ye na data type data kro. Nti se yede no ba catch a computer no say you be save data and values be integer and say whole numbers. Nti my memory no 4 bytes. Na data types no you be bree na ewo Java. Na ba ne byte. Na sa byte we see no eje memory no 1 byte. Afi so signed na wo programming mu no se ka se data type be signed kire say witimi de both negative values and positive values go space na obeje free computer na memory no ho no mu. Na se ka se data type be unsigned so kire say positive values nko na witimi de go space no obeje free computer na ho no mu. Na wuntimi mfa negative values engum bi. Inti byte signed na space na ebeje no with me have values from negative 128 to positive 127. Any was short data type on so short. A short also edge memory no space no 2 bytes. Equal to 16 bits. Short also is signed. Now with me have values free negative 32,768 to positive 32,767. And I think you int data type. The idea example no. We see na int no eje computer memory no 4 bytes equal to 32 bits na signed na efa values no from negative millions to positive millions. So na finds your long data type on so long na long on so signed na efa values no from negative billions to positive billions. Na you float so float na eno nso eje memory no 4 byte say int pepepe but eno de the decimal numbers gum na afi nso your double eno nso so efa memory no 8 byte na double no nso itimi fa decimal numbers say float no abi na nso double de utimi fa numbers and decimals no do so pa na values double betimi afa no. So what typecast go float more? If you typecast your lesson we see. So what typecast go float more? A better values ni be free mu. Yes, I know what yes, I would de boss kesimu niema ewa kugu boss ketuomu. Say dear uncle, inti the uncle no. Ye de be go abontin. Na cha enso. Data typer ewu Java mu. Na eno no. Fa memory 2 bytes. A cha unsigned. Na sa data type we say no this space na ebeje free memory no ho no itimi fa characters say abcd and afi symbols bit say hash key $sign underscore ne ade na your boolean so na boolean no fa values menu pe true and false na afi so eje memory no 1 bit na afi your string data type. Bensha di bi wa see on say ni nyina aso blue but strange ne nko de anso blue is an say we mu nyina built-in data types and as I said you can no a primitive data type just say Java na na de mai but say stranger any primitive data type no bia name a class be a free Java standard library java.lang.string emu eno inti a friend derived data type. Nitimi store words and say characters bobo hu bebre ewom. Example hello world. Na say edin inti se wo di data type no ebe wi afi na wo di variable ni din ato aso. Na variable name no and say variable ni din no nso
ɛka kyerɛ computer no sɛ woma yɛ memory no 4 byte of space no wie a fa saa din wei sei ɛto so. Nti ɛha no sɛ wopɛ sɛ wode value wei sei ɛyɛ 10 no ɛdi dwuma ɛwɔ program mu a wode ɛdin age no na ɛbɛdi dwuma. Ɛfisɛ sɛ wobɔ ɛdin age wei no a computer no onim sɛ ɛyɛ variable wei na wɔka ho asɛm na value wei nso na wɔhwehwɛ. Ɛno nti no wɔ Java mu no wontumi mfa ɛdin baako ɛma variable mmienu. Wode yɛnhwɛ example sei. You must see our strange name. Oh, sorry. Strange na yayi edin age. You must see equal to. You must be equal to Kofi. Ne see semicolon. Inti onza aseye sign koko. Or say variable age is already defined in class data types and variable. Inti ọpụtụ ọchịsị ntimi mfa ịdị age no ensa ama variable foforo biara biem. Ɛna wɔ Java nankasa no yɛwɔ nneɛma 1 or 2 bi a sɛ wo create variable ɛdin a ɛwɔ sɛ woyɛ ɛne deɛ ɛni kwan sɛ woyɛ. Na ebi ne sɛ wontumi ɛmfa number ndi variable ɛdin anim. Sɛ wɔde ɛmfa 1 ndi anim wɔ ni ɛnhwɛ 1 on say asesa koko but ubetimi de adi akiri emfa ne bi a age no na bi a the one no abɛhyɛ ha sei on say eno de one kan hwe if say unya bɔ character baako a ubetimi numbers a opibi a atfo so sisi ana sisi endo ɔmo nka hwe but untimi fa sa number no emedi anu mu na afei sɛ de wotwa variable ni din no saa na sɛ wopɛ sɛ wode value no edi dwuma a wodi the same edin na say small letters nko na wotwere na wodi small letters nko say capital letters or the capital letters nko say fancy bi a wo asese sa value we see each value no na say ubu age no na obo no say ya de yankati we see fan ko main function esro ase se be asese a I security object ema no je fan ko main function e honum de create object bia ema no te be kati ne paste e wa ha sei nti on say variable name no e small letters nko and has a man capital letters nko mo sin ase ɔse cannot find symbol ɛkyerɛ sɛ ɔhu age no wode ɛmmɔ ne si ne ɛsan hwɛ adeɛ nti ɔsɛ no so still yɛbɔ yɛ san sɛ ɛni capital letter nti still a wɔse ase sɛ ɔhu nti de afei mu no nyinaa small letters ne yɛhwɛ adeɛ nti ɔsɛ afei deɛ yɛbɔ ne nyinaa small letters no afei ɔmo gya ase ne sinsan nti so person was say na say one trend say the odi creative variable na untimi access ana say enye yi afi yan fe variable ne nko na chi nti ebe kati afei wobɛtumi de underscore anaasɛ dollar sign enso edi enum na sɛ akyiri baabi a nso wobɛtumi de adi but ɛno deɛ ɛnte sɛ numbers na wontimi fa ni enum no underscore ɛne dollar sign na wobɛtumi de adi enum de sɛ yɛmfa ne sɛ dollar sign see so on sɛ no sɛ di enum no ɔmo gya me yɛde adi enum
Afei yɛmfa underscore nso ndi anim ne yɛnhwɛ. Nti yɛde underscore nso di anim nso ɔmo anka hwee, ɔmo ama yɛde adi anim. Nti wɔ Java mu no saa ɛna create variable name. Ɛna afei nso sɛ variable no wotwerɛ a wobɛtumi atwerɛ no tenten bi a wopɛ biara. Wobɛtumi atwerɛ ama no ayɛ tententen de a wopɛ biara, obiara ɛnka biribiara. But ade a wontumi nyɛ ne sɛ wontumi mfa keyword biara. Te sɛ yɛmfa ne sɛ wabɔ int na ebi a wode public ɛna ɛba abɛyɛ ne din na ɛnyɛ yi. Yɛmfa ne sɛ bia wayɛ no equal to ebia 30. So woyɛ ne si a ɔn sɛ ɔmo sɛ asɛ kɔkɔɔ. Ɛsiane sɛ yɛde keyword ɛna yɛpɛ sɛ yɛde yɛ variable ne din. Nti saa no ɛnyɛ yi. Ɛna sɛ wotwerɛ variable ne din tententen sei a, agye sɛ wotwerɛ ne nyinaa bom sei a. Sɛ wote ntam a ɛno nso ɛnyɛ yi. Nti deɛ yɛmfa ne sɛ bi a watwerɛ ne sei na wate ntam sei. Wɔn sɛ aseɛ san kɔkɔɔ. Ɛkyerɛ sɛ ɛnyɛ yi. Nti ne nyinaa mu no, wɔ Java no, sɛ woyɛ variable a, yɛwɔ 2 steps ɛna yɛde yɛ variable. First one ɛyɛ declaration, ɛna second one ɛyɛ assignment. Nti yɛmfa ne sɛ ebi a watwerɛ int age na ɔsi semicolon sei a, ɛno yɛfrɛ no declaration. Yɛsɛ wɔ declare variable no. Ɛna sɛ wode equal sign ɛtoa so na sɛ wode value ɛtoa so a, ɛno nso yɛfrɛ no assignment. A deɛ ɛkyerɛ ne sɛ woasane value wei sei ama space na yɛgya ama age variable no. Afei yɛhwɛ sɛ yɛde variables ɛne data types yɛbɛdi dwuma ɛwɔ program mu. To deɛ yɛmfa ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛkyɛke product bi price ɛwɔ yɛn program mu. Ɛno sei ne yɛbɛyɛ no. To deɛ yɛmpepa wei sei nyinaa. Yɛpepa wei nyinaa. Afei yɛmbra ha sei. Nti yɛbɛbɔ int. Nti yɛmfa ne sɛ product no ɛyɛ 10. Na yɛmfa ne sɛ the price ne nyinaa ɛyɛ yɛmfa ne sɛ the price no yɛ 3 cedis 50 pesos. Nti sei ne yɛbɛkyɛke no. So wɔn sɛ yɛtwerɛ fruit no aseɛ san kɔkɔɔ. Nti a ɛyɛ saa ne sɛ Java ɛtreati number biara anaasɛ value biara decimal wɔ mu sɛ ɛyɛ double. Nti yɛn na yɛbɛka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ float ɛna yɛpɛ no nyɛ double. Na sɛ yɛbɛyɛ saa agye sɛ yɛde twɛn wode ma memfa double mmra no hwɛ sɛ line kɔkɔɔ na ɛbɛkɔ. Nti ɔn sɛ yɛde double baa no line kɔkɔɔ no agyae. Nti wɔ Java mu no sɛ wobɛtumi ayusu float a agye sɛ wode f small f anaasɛ capital F ɛhyɛ value n'akyi. Ɛna wobɛtumi nso capital F nso ahyɛ wo, ne nyinaa yɛsi hɔ a. Nti afei yɛnkɔ kyɛke. Nti results no sɛ ɛbɛyɛ no float result. Nti na yɛyɛ no equal to product times price. Nti program ni nie. Nti afei aka sɛ yɛbɛ display result na ba abɔnten. Nti Java nso pɛ sɛ display a system.out. Nti afei yɛmfa result no ɛnhyɛ mu. Nti ɛbɛyɛ ne sei. Sorry.
menye ne sei. Yɛne yɛde plus aba sei na yɛde variable no din no deɛ pɛ sɛ yɛ display ka ho no yɛ results no nso aba. Nti afei yɛwie nti yɛmprint na yɛnhwɛ. Nti ɛna aba no ɔse the price of 10 packs is 35.0. Nti sɛ ne yɛde variables ɛbɛkyɛke product bi price. Na deɛ ɛbɔhyɛ print statement wei mu ara na ɛbaeɛ no. Na deɛ nti a yɛnyaa 35.0 ne sɛ wɔ result variable wei sei no yɛde product a ɛyɛ of value 10 ɛne price a ɛyɛ of value 3.5 multiply anaasɛ yɛde times sei. Nti saa result variable wei sei no wode ma menkyerɛ adeɛ bi wɔ ha sei. Wo na wofiri computer screen no wobɛhwɛ ne sei. Variable na ɛwɔ bonkum so no nti sɛ wode yɛmfa example sei result is equal to product. Nti saa example wei sei no variable result wei sei na ɛwɔ bonkum so no ɛgye product ne value no agu ne mu. Nti time biara deɛ ɛwɔ bonkum no ɛgye deɛ ɛwɔ nifa no value no. Nti saa na ɛteɛ wɔ ha sei. Result variable no ɛgye product times price value no ɛna sɛ wode 10 nso multiply 3.5 a wobɛnya 35. Ɛna result variable no nso ɛda float mu. Ɛna yɛn nso yɛnim sɛ float space ɛbɛgye no yɛde save decimals. Nti printed results no because ɛyɛ floating point value nti ɛbɛnya product no ɛwɔ float mu. Ɛno nti na yɛnyaa 35.0 no anaasɛ wɔde 0.0 no ɛsɔ so ma yɛ sɛ 35.0 ma yɛnya 0.0. Nti sɛ nka yɛyɛ result no int a nka yɛbɛnya 35 pɛ nka ɔmfa dot biara nso so ɛsiane sɛ int deɛ yɛde save whole numbers but float no double deɛ yɛde store numbers a decimals ɛwɔ mu. Na wɔ Java programming mu no ɛnyɛ numbers nko ara na yɛbɛtumi de variables astore. But yɛbɛtumi de astore bi te sɛ characters, sentence ɛne names nso. Nti te sɛ yɛfa biribi te sɛ char yɛbɛtumi de astore student a grade. Ɛna yɛbɛtumi de astore symbol nso. Nti yɛmfa ne sɛ bia wo create program bi na sɛ wohia sɛ wode symbol anaasɛ single character ɛbɛbɛ mu a wobɛtumi de char variables nso astore saa characters no. Nti wode yɛn display wei mu ne yɛnhwɛ. Even the empty variables ne saa yɛntrɛ string biara nka ho. Wode yɛmfa new line character ntom na baako nkɔ so na baako nkɔ fam. Nye ne sei. Oh, sorry. Afei yɛnra ne sorry yɛn comment ɛyi no yɛn comment wei sei ɛnyɛ sɛ no nso bɛba bi. Yɛpɛ sɛ print wei ne nko a. Oh, sorry.
nti symbols no nso na aba no EMB na afei so between the variables no so astore edin te sɛ yɛmfa example bi te sɛ sei nti sɛ yɛhwɛ edin Kofi a yɛde string variable name wei si ɛna ase ewi yɛbɛtumi mpo de astore edin no mmienu nyinaa yɛmfa no sɛ ebi a na mabɔ Owusu atoa so wɔ ha sei anaa wode yɛn display nhwɛ oh sorry yɛn comment child variables no nso ɛyɛ sɛ no nso bɛbɛ mu comment ɛndeɛ ɛnyɛ ne single comment nti ɛna aba no my name is Kofi Owusu na wode hwɛ ade o ɔn sɛ ne nyinaa ntam atete kamakama wode yɛnhwɛ adeɛ wɔ ha sei wɔ Java no sɛ wopɛ sɛ wo display variable te sɛ string name Kofi Owusu sei na sɛ wopɛ sɛ wode string ɛte sɛ my name is sei ɛka ho a agye sɛ wote double quote no a yɛtwa toɔ no ɛfii last word no ho anyɛ saa sɛ double quote wei sei ɛbɔ last word wei sei mu a na sɛ yɛ print a variable no nso ɛbɛbɔ last word no mu bi nti na ɛmfa double quote no ɛmbɔ last word mu ne ɛmprint ne ɛnhwɛ adeɛ nti once yɛde last double quote no ɛbɔ last word mu no variable no ɔsɛ Kofi Owusu na dam nti yɛde bɔ ho saa no ama variable no abɔ esi nim esi nso na ɛtwa ɛtoɔ wode yɛnte ntɛm ne ɛnhwɛ adeɛ nti once yɛte ntɛm wɔ no Kofi Owusu no nso ate ne ho ɛmfa nso wo prove stubborn na ɔyɛ sɛ wode bɛbɔ ho sei na wate variable no afiri ho tententen a still a variable no bɛsa abɔ mu nti yɛn sɛ yɛte mu tententen still a Kofi Owusu na bɛka ho nti ɛyɛ sɛ wei mmom na wote ansa na variable no atumi ate afiri ho nti sei ne yɛde variable nso store edin Java mu afei nso yɛbɛtumi de variables astore boolean values na boolean values na ɛmmienu pɛ a ɛno no true or false na yɛbɛsan tumi nso de represent yes or no nti yɛbɛsi yɛyisu a sei ne yɛbɛyɛ no yɛbɛtwerɛ boolean variable no na yɛde ato true na yɛde if keyword na ahwɛ ne sei nti if is raining print take an umbrella
else print enjoy your weather. Nti ɛha sei no boolean variable no ɛda true nti yɛnra ne ne yɛnhwɛ. Oh, sorry, me bawa. Yan commenti name variables ni deɛ no nti na aba mu no. Yan commenti no. Oh. Nti afei yɛnsan print. Nti print na first one deɛ na aba no take an umbrella. Because say boolean variable no da true nti wode yɛmfa nto first ne yɛnhwɛ. Yɛn print no nso. Nti ɛna second one nso aba no. Ɛkyɛ sɛ first one no ɛnyɛ true nti ɛsa deɛ second one no bɛba. Nti sei so ɛna yɛde boolean variables store boolean values ɛwɔ Java. Na afei wɔ Java no yɛwɔ variable ahodoɔ mmiɛnsa. Baako ne local variables. Na local variables yɛ variables a yɛdefine ne ɛwɔ method anaa deɛ yɛka no function mu. Te sɛ example te sɛ sei. Nti wɔ saa add method anaasɛ function wei sei mu no, yɛ local variable no nie. Na deɛ nti yɛfrɛ no local variable ne sɛ yɛdefine ne anaasɛ yɛatwerɛ no wɔ saa method anaasɛ function wei sei mu nko a. Ɛnni class ne inside mu bi. Ɛna afei nso yɛsan so wɔ instant variable. Na ɛno yɛ variable a ɛwɔ class ne mu anaasɛ class ne inside. Te sɛ sei int age is equal to 12. Nti variable a ɛwɔ class ne inside sei na yɛfrɛ no instance variable. Na deɛ nti yɛfrɛ no instance variable ne sɛ object bi a wobɛcreate afiri class biara mu no. Nti yɛmfa ne sɛ yɛfa saa class wei a data types and variables class wei a object bi a yɛbɛcreate afiri saa class wei sei mu no yɛsan frɛ no instance. Class yɛbɛka a ɛyɛ ne din foforɔ ɛno no. Nti wobɛtumi afrɛ no object, wobɛtumi afrɛ no instance. Saa instance anaasɛ object no sɛ wo create a ebiara nya ne variable. Nti sɛ yɛmfa no sɛ bi a sɛ vehicle object na yɛde example no a sɛ wofa hammer a variables no na ebiara wɔ ne deɛ. Wofa sedan so a ne biara wɔ ne deɛ. Nti instance bi a wobɛcreate afiri class biara mu no biara wɔ ne methods ɛna ebiara nso ɛwɔ ne variables. Na variables no yɛfrɛ no instance variables. Na sometimes ɛyɛ define ne sɛ instant variable ɛyɛ variable a ɛwɔ class ne inside na ɛwɔ outside method biara. Ɛna afei nso yɛ definition sɛ inside the class and outside every method na yɛ no korrect. Because instant variable no ɛwɔ class ne inside ɛnni method nim
the method inside the friend local variable, and the class inside the friend instance variable. Afi variable twa to any class variable. No a variable a class na dia. Nti a object ana instance ni nyinaa nso dia. Enye baako dia. Nti say instance variable a instance biya one variable no. Into a class variable no. Say instance ana object bi sesa value a that variable no mu a can other instances ni nyinaa. Nti say instance variable a instance ana object na nkasa timi sesa variable no e value esan say e ono ankasa dia. Wo de yemfa classroom enye mfa to na mfa nti the class variable na see wo classroom no se fa blackboard a I say blackboard no student bia bit ma twere so bi. Nti se be kan blackboard no student bia dia enye student baako dia. Nti ahase no blackboard no class variable. And as if I the same classroom example na instance variable no ebeye student bia ewo ni book a otwere mu. Nti so otwere ni book no mu a affect bia. And this board no a se baako twere so a na affect the whole class no. Nti sana class variable any instance variable na tie. The static keyword and a twere class variable no. Ti say the class variable no any na sa static keyword we see and ema sa variable we see eba be class variable every where eba be instance variable and the bar afi eba be class variable. Nti we any types of variable a yewo e Java emu and afi nso wo Java mu no it will be a friend of type conversion. Na the chain say is some variable be data type and they are called data type of flow. The same fancy of variable bit is say int speed is equal to 80. Na se be say the good double more say ne be no. Double speed 1 is equal to speed. Na say ne friend widen and say what the value be a free data type k2 et say int e dia ko data type kesim et say double emu e ha say no data bia anwira into the imprinting hwe by fan ko main function ho nti en comment we say na en katenko afi imprint speed one variable we see na aye double no na en hwe say value 80 no and one be ba na say value no be sesa nti afi en run ni en hwe nti en na aba no the value in speed 1 is 80. The integer 80 na ne say the value a 80 no every integer ba double variable mu and a double so it me fa numbers bebre it me fa integers it me fa whole numbers it me fa real numbers inti integer na ba na it me fa eno nti na ye print ye na nya 80 na no
na type conversion foforɔ nso wɔ hɔ, na ɛno no yɛfrɛ no narrowing. Na deɛ ɛno kyerɛ ne sɛ wode value bi ɛmfiri data type kɛseɛ mu akɔ data type ketewa mu. Nti te sɛ deɛ ha sɛ yɛde integer ɛno bɛgu double mu no, ɛno deɛ yɛde double ɛkɔ akɔgu integer mu. Na ɛno ɛsiane sɛ yɛde ɛfiri kɛseɛ mu akɔ ketewa mu nti no, yɛbɛcast no sei. Yɛmfa no sɛ yɛwɔ double variable ɛna yɛmfa sɛ value 10.172 ɛdam. Ɛne yɛpɛ sɛ yɛde saa value wei sei ɛfiri double wei sei mu ɛgu integer mu. Nti ɛno sei ne yɛbɛyɛ no. Yɛbɛdeclare integer variable no. Afei yɛwie a ne yɛassign to double number 1 variable wei sei. Na ɛno no yɛyɛ a sei ne yɛbɛyɛ no. Nti ha sei no, sɛ yɛde int wei sei bata num wei sei ho a, ɛfiri double wei sei mu aba int anaasɛ aba integer. Ɛna sɛ deɛ madi kan aka no, variable no a ɛwɔ bonkum so no, anytime biara ɛgye value afiri deɛ ɛwɔ nifa no hɔ. Nti ha sei no, sisiɛ no variable number 2 wei sei no, ɛyɛ wei na dam. Anaasɛ yɛbɛka yɛ variable number 1 na dam. Ɛna variable number 1 nso, value a ɛdam ɛyɛ 10.172. Nti yɛmprinting hwɛ. Sɛ yɛde saa value 10.172 no ɛgu integer variable mu a, yɛbɛda so anya 10.172 na anaasɛ value no ɛbɛsesa a. Nti yɛmprinting ɛno nso. Yɛncopy wei sei no. Yɛmfa mbra ha sei. Yɛmpepa wei sei no. Ɛnyɛ no number 2. Ɛfisɛ yɛprinte number 2 wei sei no. Na ɛnyɛ wei no nso number 2. Afei yɛncomment wei sei no. Afei yɛmprinte. Nti ɛna aba the value in num2 is 10. Nti wahu sɛ yɛ type cast gu int mu no, ate point ɛne values na ne toa so a ɛyɛ 1.72 no, ate ɔmo nyinaa afiri so ɛna ɛde 10 atom. Ɛfiri sɛ saa int wei sei no, ɛgyina hɔ ma integer. Na yɛde store whole numbers ɛne integers nko ara. Na ntumi install real numbers anaasɛ decimal numbers. Nti sɛ yɛ typecast real number anaa decimal number ɛgu mu a, ayɛ sɛ ɔyɛ ne integer anaa whole number. Ansa na wɔtumi astore agu ɔno space na wagye afiri memory no hɔ no mu. Nti ɛha sei na yɛde variable lesson no bɛba awieɛ. Na sɛ wɔn agye video wei ho a, mɛsɛ sɛ ɔbɛ like na wasubscribe. Wowie a na wagya comment wɔ aseɛ hɔ ama me.